Yankopon de asuma yam family ne man no. And then so samote and can na said the Jumadian city no and went in na yeha. Yet that will be biarasi. Pa. Today, best thing in an say, Tridiampon, Omo be a sumdi. Amen. Na sabi baby biara or no. I would see no. Mesre so be cool. No beji ebre. Na ode wadwe no akoma. Ebedi asamoa. Ene de Yankopon na me so. Na ode ebre ne nko ane ne mfra no. Na wonso so di obenya no. Wo tumi di etusa anaso ode abobla. Ewo nansan ewiase. Sansi Yankopon asem eno ne nam so na yebetimi akone nchen. Si akwatu Yankopon asem a ne yeye bia no ebeye kwa na entimi mase ibedi enkunim. Ti dis yeye city e di man Yankopon asem. Ti na da ne da tresem no ehye. Na waka kire se yentutu ye hofo. Da biara da ye bodin na ye friend se ene. Ti mesre ene nso eye ene. Ye di ehyiemu ye nyina yebeti Yankopon anum asem. Kristo o mente ase da. Amen. Yo, another asem tisa Onyankopon ese yemfamre oman na yemfantu ye hofo no. Titire asem no ene se otan ene enitan. Ti sabre eye otan ene nitan ho asem na me no eba abeche. Sapepepe. Ti yentie na sabre yemfa entu anamon. Se yehwe kasa ye friend se otan a eye ade a edi nsunsuanso bebre ade eba ewiase Okwasempa otan etimi di nsunsuanso ebebre eba abusuam otan etimi di nsunsuanso ebebre eba feku Okwasempa otan etimi di nsunsuanso ebebre eba asafum ti baabi a otan anase nitan ewo no asumdue nya dai eni Okwasempa eti bra ye frɛ ho sɛ ye ekristofo na ye hwehwɛ sɛ yebetutu ya namɔ ne ya bra bo bɛsɛ ebe fata Kristo anamon no me pamucho this is a esuwe ya ewo yemu na enam so ame ntimi hu Onyankopon anim onyam no ye to ni nyina tugu anso na etimi awie peye ewo Kristo som anamotu a ye tunum sa na obi biara wo frɛ ho so ye Kristo ni na so opeso ko Onyankopon nkyɛn na sa esu a ye frɛ nse nitan anaso otan tina kuma mu no onwie peye pa na bibia nkyɛ so obetimi ehunu Onyankopon anim onyam na so obetimi ahye no Onyankopon anim onyam da edi akiri ti yɛ sɛ Onyankopon so ɔmfa bɔne ne mfom ne mrato de nyinaa nkyɛ yɛ na bra ne yɛ nim na yɛ de yɛ kra ne yakoma anase yɛ adwen edi akiri ne yɛ bɔ yɛ bra ɛsɛ de yɛ pɛ na yɛ de ɔtan ne nitan tintan yɛ nua no na yɛ nim Kristo ɔmfa nkyɛ amen na ɛbra yɛ ba biti ne num asɛm ɔmpra adwen ne akoma mu ɔda num no suma no ho nkonkron ma no metena yemu se de betimi na ye beje asem no e de atena yemu se subra enweda ye betimi agina Onyankopon asem se de ebeye da edi akire no yanso so no ye betimi anya na hinemu ahye Kristo omente ase da amen enti wokenkan ni behwe enwoma Paul wotwere de koma Galatia asafo no etinum ichemu a eye edun kono na yahwe asem bi ewo ho Galatia fong matinum echemo a eye edu enkro no Bible say dey free onipa sum eye otan ho asem a ye beka no aha na yenya afinti tresem na se Paul afutu sem a ode maaye no wo se ade a efiri onipa sum esum eye de eba pa ti sabe busa ho se ya ti adi na so ye onyame sum ni no esu ben e na wo da na di sen na usi enya feeling na say utimi nya atenka wo mu ebra obi yiedie eye de edadi ne efri onipa sumu eba pa Bible say na honam nnwuma no edadi pefe ti wo say honam nnwuma no edadi epefe eni adwamammo ebi ni adwamammo efin ahohwie abosonsom adutuo otan ba kono no kasa na mpesem ne woka ho asem ba ko ne otan koi akayo ahoya abufuo aprapre kunsun empapamu nitan Kristo omente ase da amen fasem ni sia eti ye wo kasa ye friend se otan ani ye wo nitan enso so ye de ewo ho pa na
Sa kasa we nyina ye kasa eye baako enso nkyiremu kakra wom. Na ni na nso ye ade a edi onipawu. Na de ano ye den na eye hu. Etimi de ohaw beto onua no onua ntam. Na emma sumdue emma. Na etimi ma owuo ba eye nitan pa esa se oni obi emo busua na so wo yi ne yam so obetan wa oni mu kwan a obefa so obede obetwe wo ho na enipa ni ntimi nya wo fa wonko oseyim na kasa ye friend say nitan de ano ye den pa nitan esai ade enyinara nitan emfa sumdue emma pa nitan enyi odo edi dabio na se nitan eye adwuma eye din se nkabomu ye de eba eno so ne ade a edi akristofo ewu okwasem pa ewo efiduem abusuam nitan wo abusuam nitan ewo asafum okwasem pa ba bia nitan eye adwuma pa ene sa biaye esa se ebla ya fle ye ho ne ya be fekuo baako no ewo kristo mu no ejina wo se baako fo yam dai emba okwasem pa sanso na se ye wo abusuamu a yewo ye baako fo dai eyemu eti se ebra nitan be yi ne ho adi ewo abusua na se asafu mu no bra se onyankopon no monyam na adi yi a enkamumu ntimi nye dai enya adwuma bi pa esai ade bebre okwasem pa emfa enkanyan enya dai emma ai so ati ase okwasem pa enti ye hwe anuanum baanu a onyankopon enam na adom so no ofri yafun ba ko mu ye dai eba ewiase a esan ni tanti baako enhirenti anase baako yiye nti no oyi ni tan adi etie ni nua pa enti hwe Mose nwuma anase Genesis 89 chemu a edi kan no so ati ase pa enti ni tanti o ni tanti okwasem pa esan ni nua eyi edie enti ni nua enkoso enti ni nua enhirenti ni tan eye adwuma ewo ho sabepepe tina meka se senka eye otan dia a ka ni nua no hu kwan a obefa so obetwe no yes but esan se wo ye yafunu ba ku eyam ade enti we eni ni nua no ho adwemboni se ni nua betimi aye ne bone etese sabepepe eti wa na ne ho so ati ase pa wa na ne ho so se ni nua betimi aye ne bone na su kwa wiase no na ode na to tankruwem yes esan onyankopon hira ene na adom ne na humobro odo a enam na do yeso na onyankopon eyi na di ede kire ne nti pacho mpese me di asem ne ti matresem ne nkasa boso umedi kan ana Genesis etie na nchemo ya baako no ti fitwa se Cain Abel ti okasafa Cain eni ni nua Abel yes echumadie a omukodi ye ho kwai Bible say na Adam huri ne hene awa no se ebra Adam huru ne yere Hawa no onyinsen na owu Cain na owu oba ye friend se Cain na wase ewede da woma na woka se onyankopon adawroma nti menya obabanin na owuri nwa Abel kan ne ho na Abel yo dwanhwefo na ebla owo ye no osawo abofra friend se Abel kan no ho yes kwai na Abel yo dwanhwefo na tresem dia danse se na Abel odwanhwefo na Cain de na ni nua Cain ni de na oyokuani na oyokuafo etima miesa no kwai na eba se enabi akiri no wo se na eba se enabi akiri no Cain de nafuom nyuma beye Awurade aye Cain edi nafuom ade beye onyankopon aye sapepepe na Abel so de ne nwan no makan ene de odoro srade no ababan ababan ni nua no so de
ni nwamu abakan ebeye onyankopon adoye na so de bebo afode de ma onyankopon koi na ewade ni so ebe ne na ayede no na ebe omo nyina ma ayede ni wieye no ekoba so onyankopon ani soe ni nua Hebel ayede koi na Ken na ayede ne de na Ken ni ayede a ode ba ye de na ni anso esan esu a na kuta no wanyi na kuma mu se oye bibi pade ama onyankopon nti no ewade ni anso ni nipadua anso onyankopon ani na ye de nso so anye de anso onyankopon ani edi ene siye na Ken bi fui na esan so onyankopon ani so ni nua Hebel ayeye de nti no Ken ebu efui etie ni nua no na omunai wo ni tirim hwe ni tan mfitiase obi ye die hunti wanya akoma pnimu obi ye die nti ne bu afu wanya akoma pnimu asole ede ayede ede etie ni nua esa so wanya onyankopon anim adom enti onte ne ho ase onte ase ne bu afu ede resiye echebo yesia no Bible say na ewade kasa kire Ken say na onyankopon kasa kire Ken say adanti na obuofui Ken edi enti na obo afui na adanti na womunan edi enti na eyese wumna na se woye ni ya ne woye ya no se eyade eso ani na ye papa enka wonim enti ana enka wanim enti ana Ken eti nka wonya manim adom ana so ati ase eti ebe yi niyam ye ade a beso onyankopon ani ampani ampa so onyankopon so ani esoi na woyi ni nua Ken enten ema nu hu se ade a woye ye no amfa ne kwan so pepepe ade ne sie se woye ni ya nka wonim ti ana na se woye ni ya nka wanim enti ana na se woye ni ye nti esanse woanya ni ye nti boni butu opra no boni ebutu opno ano na wachi kwa na ehwehwe na enya de se obehu onyankopon animunyam na wachiri kwan ya na yede ehwehwe nanso di so nanso yede di so koi enchimo ye wotwe no na Ken ni nwa eba kasai na ehwo na Ken nya abufuo ani adwenbone wo akoma ne nitirim eti oni ni nua no ekasai na eba se wo afum no na eba se wo afuom no Ken sori tia ni nwa eba Ken esori editia ni nua Hebel na okum no onua sable bibiara ekoso wo wadwen esa wo nua ye nti no na wanya akoma premu ewe se wo beje ne kra afri ni nsam and so wo de asem bi beto ne so se de ebeye ye de ne beto afiase anase ni nse bi ebebo no me pa achew nya akoma pa na etwesai ne wadwene akoduru bia no ma wadwen emra wo ho so esan se yedia na onyankopon asiesie ede ma Hebel no sanka bia ne nua no enya ntoboase ena onya otwen honhom a ebia na enam bibi so ebe ma ne nua ni nhira no bi ayede aka no ena so wonya ni hu a na konyankopon betimi atwe asotwe a opese ode yede eto ne ho so no nanso wanya ne hu wonde okoso ase obenya akoma primu esan ni tanti wo tanti na osori tie ni nua no so ate ase ede ohaw okum akọ ni nua no so na eno echi no onyankopon saye de eka no mesem ede eto ne so odofo ma wanimla ho so okwasempa na twebe onyankopon sa baby biara wo adwen a wadwene ewo wutirim efa wo nua ho esan ni tanti no twesai nenya asumdue Mose nwoma ho na eti aduenu enum ni chemu edu enkono so ati ase eti etwa sai ye bre yakoma ne ya adwen ase etwa sai ye nya otwen honhom ewo obi eyiedie ho obi nkoso wo asafumu ho entimi nkoba sai onyankopon ama obi nimde ewo abusuam onyankopon ama obi nimde ewo asafum okwasem
Ese eyeso Onyankopɔn adom ode adom no ntino. Eni we nyina atwahia ne ehun se onipa we osefata. Ese epagya ne firi baabi a wo no. Ne edi ni duru mpempenso bi. Ne yebɔ na sense odom berema no ye den. Na odi Onyankopɔn adwuma no ye de etu anamon ekɔ nkan. Ena se abusua mu no. Nyame epɛ so opagya ne firi baabi. Edi no kɔ baabi. Se de bɛyɛ abusua no benya animuonyam. Na onipa ebetena se masole adwene bi etia no na me pese me bre nase enye ti yesu onyame ne yemna ya adwene ne yakomase na obi ye die ho no yemo mpaebɔ nye dɛ emfa ntaa nachi se de bɛyɛ obetimi adi nkunim na so odi nkunim a yenso so ebi ye dɛ ɛkan hwesem sesɛ Mose nguma di kan eti aduonu enum Echemo ye edu enkro no Genesis chapter 25 verse number 19 no Bible say Esau and Jacob awo eti enuelom baako a wo mu free yafunum eba baako e de otan ni tan ata no efri yafunum de ababeduru asase so eti otan ni tan eda ho firi tete no kwasem pa na no so enche se ho firi tete no enti adepa obi biela wanti Onyankopɔn asem na odi ne ho anase ebi wo na adwene na koma mu na odi tu anamon bia no ogina ho se Onyankopɔn etamfo enti yenso nyame enti twesem se Bible say na yenum ne Abraham ba Isaac a wonto ato aso eti wo se yei enum ne Abraham awo ento to aso kwe Bible say na Abraham ewo Isaac eti eja Abraham Onyankopɔn dom ne ma ne wo ne ba ye friend say Isaac na Isaac nso di emfirihia aduanan no na bla Isaac nso di emfirihia aduanan ana oware Rebecca ana oware ohire bi ye friend say Rebecca Aram ni beto oba ofiri Mesopotamia no koi ene Aram ni Laban nua Bible say na Isaac esre Awurade ma ne yere eti obarema bia nso ani da so ne say na ware akiri no Onyankopɔn bedom ne yafrum ade a eso ani to so bompa yesre ma ne yere Rebecca say efiri se no yoboni esanse na Rebecca ye obi a onwo na oye oboni na Awurade nso tie na desere esanse Onyankopɔn so do Abraham ti so ye dey o tie na desere no na na ne yere Rebecca ni nyinsen ne yere Rebecca enyinsen Bible tena enkokwa no epempem wanu mu na adom Onyankopɔn de dom Rebecca no na oche no entafo ewo yafrum na wo ho na Rebecca tinu wo ne yafrum se enkokwa no pempem wo ho enkokwa no pempem ewo ne yam etina oba ne de owo anigiem se Onyankopɔn ayede adom no na wo hwe ahoɔden na place wo yafrum a no wo se emofra no wo enkwahusan a wo mo eyede eho eyeden na so na se eye otan anase aplaple na ekoso ewo yafunu num so ati ase eye nitan ene otan tia no kwasem pa e de na ekoso oni onua ntem menua ne oni na akoduru bia no ipa che jai manenka na Onyankopɔn enam sanema we so na obegina so abu odesani ene ni nua ntem aten ko Bible say ana Rebecca eka say se te saade a ene na metiase yeden te saade a ene na meyedey metiase eyedey ko na okobusa Awurade ho na onte ne ho ase ene Onyankopɔn anim ene okobusa asafo Awurade se ana Awurade ka kire no se na Awurade ka kire Rebecca se aman mienu na wo ntem oman mienu ana wo yem ene wo yem na nkrofo ahodo mienu na enipa eba sase so no eye nkrofo anase suban hodo mienu ko Bible say nkrofo ahodo mienu na ebetete wo ho na enipa wo mo ba asase so omo oyefum no oman anase nkrofo emienu na ba wo mo ba no wo betete wo ho afiri oyefunum no enti enkonso we free tete eti ya na enye nwanwa se ekoso wo abusuam okwasem na abusua biala sa ne ma we bi ewo mu no ye na abusua ne yedie no etwe kwa akili enka bo mu ntimi nya adwuma wo mu da wo tan ko a kunsun ko a na ntintwitwa nko a emfa yedie ne nkoso bi ayedai emma so Onyankopɔn dum we
ɛwɔ hunam fam yedi a ɔsemate me ho mekɔ pa mebɔ me bra eti dia aka abusua aka no wo mi yeye emfa obi bia nokwasem pa esan ni tanti asɛm a ɔbaata bi ka kyerɛ ne ma aka ne nti ɛda enkura ne tirim monhwɛ me nua asimasi ye woni me ho adwenpa eti abaata bi ɛka nsɛm de to ɔmo matirim esam asɛm kakra bi a ɛwɔ ɔne ne nua ntam ti na ama ɔtan a nase ni tan no abɛyɛ awɔ ntotoasoɔ pa na da hɔ nokwasem enti ankura ne nyina ɔmo kɔ ne nyinaa no na yɛ track ɛda hɔ a ɔmo nam so nyina nam so pa wo hu ne nua a ofiri yɛ funu foforo no mu a na adwen kyerɛ ne sɛ ɔyɛ ne tamfo pa na mpo di ɔmo akasa mpo firi yɛ funu baako mu no ayɛ atamfo woyiyi wɔn ho abufuo ɛtentan wɔn ho ɛnitan ɛmfa yiedie ne nkɔsoɔ yɛ dɛ ɛmma pa to akenkan sɛm so Mose ngoma edika etie aduonu enum echemu eye aduonu enan no chemu eye aduonu miensa no to aso no Bible say na ɔman baako nso bedi baako so na ɔman baako nso ebedi baako so na ɔpanin nso asom akuma no na ɛnam sɛ ɛnenam so bɛma ɔpanin no asom akuma no pa ɛyɛ nkɔnhyɛ a na ɛda hɔ no na yɛtwi yɛ mu tan a ɛntumi ma sɛ abusua na sɛ fekuo bi bɛda hɔ a emu nipa nyinaa betumi ayɛ pɛda nokwasem pa yɛte yɛn ho ase na sɛ yɛtumi te yɛn ho ase saa yɛbɛyi ɔdɔ di ne nyame ama ne so ensisi ne nua saa nso na deɛ ɔsɛ so wɔsom de nyame ama ne so no onya wɔtan ɛmfama ne nua pa na sɛ kɔba sɛ anidie ansɛ amfata deɛ anidie sɛ no na ɔdɔ nso so anyi ɔdɔ adi ankyerɛ deɛ ɔsɛ ɔdɔ a ɛdi ni tan ɛne ɔtan na ɛyɛ dɛ ɛba pa nti nɛ sɛ wowɔ abusuam na sɛ nyankopɔn da wurumanti wayɛ ɔdefo a susuma ɔdefoɔ yɛ no ɛnada na ɛnya w'adwene sɛ ɔbɛdɛ ɔbɛkɛntɛn wɔn a aka nyinaa so na mpo yie mu nti mpo no yi ɔdɔ bi adi ne ahobrɛse adi ɛfa kyerɛ wɔn a aka ebia na ɔyɛ kuma na onyankopɔn yɛ dɛ ama wo so ɛno nkyerɛ sɛ fa wɔn a aka anaasɛ busua n'anim ɛyɛ fam pa so onyankopɔn adum bi nti enipa nyinaa anaasɛ asafo nyinaa adwen akɔ bɛnkurom sɛ asafo a wodam no ɛsɛ sɛ yɛ ma wo so ne ɛyɛ wo kɛseɛ ne yɛpagya wo yɛ ɔsɔfo ɛnaasɛ yɛde dwumadie bi hyɛ wo nsɛ sɛ woyɛ ɔsɛnkafoɔ pani odiyifoɔ pani adwontofoɔ pani a mepaakyɛw ɛmfa wo mpaninie no ɛnsisi afoforo nokwasem pa nya ahobrɛaseɛ honhom ɛsiane sɛ twerɛsɛm no ama yɛate aseɛ sɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ kɛse a ɔnyɛ mumu akuma ne ho ase na ɔyɛ akuma nokwasem na yɛse yɛwo wɔ hene no na mpanimfoɔ yɛ dɛ ɛwɔ hɔ pa sɛ yɛpɛgye wakɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi a ɛno nkyerɛ sɛ fa wo mpanimfoɔ a wɔn de wo asi akonnwa no so no fa wɔn anim ɛyɛ fam nokwasem ɛnaasɛ nkɔla a wɔn n'aseɛ no tietie wɔn anim na mmom nya ahobrɛaseɛ ɛhohom yɛn ti na Christ baeɛ ɔfa aboɔ bi yɛfrɛ sɛ aguama ɛyɛ odwan na ɔde ne bataa ne ho no san sɛ Kristo ɛbrɛ ne ho ase ɛyɛ sɛ odwan na odwan ne mpo no ɔyɛ ne ho sɛ odwamaa no ɛba wanyɛ ne ho sɛ ɔyɛ dwanini wanyɛ ne ho sɛ wɔso ɛyɛ kɛseɛ na mmom odwa yɛ Kristo de ne yɛ mfato ho maa ne ho no ɔde ne gyina ho sɛ odwan no mu mpo no ɔyɛ odwan no mu odwan ɛba eti na ho blaseɛ no ɔblɛ ne ho ase da afɛ ɛbɔkɔ ɛbɔ nipa nyinaa enti ɛma asumdue baa wɔ ne n'asuafoɔ no nyinaa ɛntɛm nokwasem pa ɔdɔfoɔ baabi a wo mpaninie ɛkɔduru no ɛma ne ɛnaada ɛnte sɛ a wobɛnya atamfoɔ ɛdɛ ɛbebree ti yɛnte yɛn ho ase na yɛmmerɛ yɛn ho ase ɛwɔ anamotu a yɛtu ebie enti akenka asɛm a yɛka yi yɛmpɛ sɛ yɛde bɛkɔ akyiri nti no ɛsan aplaplɛ no ɔtan no efiri yɛfunu mu ɛbɛn nti no twɛsɛm di adanseɛ sɛ ɛbrɛ a na wɔn firi awotwa mu ɛbɛn mpo no na baako yɛ dɛ ekuta baako ɛnantin san sɛ wɔde aplaplɛ no firi yɛfunu mu na ɛba
enti kwansa na da wo so obedi ni nua panini so no ebem pa ebem na wamdru ba bi nso a ahobrase na ye ble ye ho ase no ye mle ye ho ase ni ye ma ye ni nso nye dai ena ho sa wo kenkan na wo de kwa chila onua panini ble no ho ase koduru ba bi se oda fa mani nua nse empo enam so ma ne toni pani e de ye de echi aduane pa komode no akomti komoya esan ekomti o etia ble ye ho ase nyina no eye se ye man duru limit bi ni asu ade bi se eni kwa se ye ho so ekosi se enipa e de yenim be de ebetieti afem ebetieti yenim nemum enkoduru pempenso bi nemum yanyi odwo adi ema nipa hunu ye Kristo som ese ye sefata na nam so be ma nitan nyina aye de ewu na yenye yasumdue ne ye fa hudi Kristo o mente ase da amen enti yankohwe Genesis chapter 37 Genesis 37 verse number 1 koi Bible say what Joseph komizin enti asama ye kan nitan no ebia ni o tan ewo ho but say ye kan o tan asam a likely say we bit me dey escape the free mu esa say ba bia wo tan eye adwuma no eya ya boye ho ano akohie baabi ti say adwuma mu baabi ti say ye kohie baabi na ye gie ani so obedi wo tan tan wa obetimi enya kwan atete wo ho ayede afrim sapepepe na baabi ani tan edadie no ehu papa eti esemine umienu se duru baabi ye to ya no nareka ewo ye yedie ho ni onyankopon de edi ayi na di edi akire esansa branche efrese Joseph twesem no ebeka ne ho asem Joseph enya wododi edi mani nuanum nyina no wanwene atwen bi woni tirim ese ni nuam betimi aye ne bone nanso so ni nuanum ebra na Joseph hunu se adepa bi eba woni ni nuanum nyina nkoso so na mumunya nkopon nam ne so ena opeso oyi nadi ede ema ni nuanum nyina enya so mfa so no ni nuanum tena ase ehunu se sememe ye pani pa o be ye kese asne na wo aba bedi ye so ana ene enya de se be de ebe ye adwuma nti wonya wotan de tan Joseph matresem kasa Genesis 37 verse number 1 no Bible say na Jacob tena asase a naja ye so hoho a ene ken asase no so na yenum ne Jacob awon toto so na o si yenum ne Jacob awo entoto so Joseph di mfinhia dun so no ebla Joseph di mfinhia edu enso oni ne nyanum kohwe nwan ho na oni ne nuanum na om kohwe enwan na abrante wa ne naja yere no bi ha ne silpa ema ene wo na ablante wa no anase ablante Joseph woni ne nuanum a free different mothers na ye dey ewo ho na omo ehwe enwan ko na Joseph ebobo won dimone kire naja na dane da so omo ko ewuram ne so omo ko hwe emo a ne Joseph be hu a enye ade pafa ne nuanum oba fie no be bo eja naja amane Israel amane se ade sei ena ye ko ewuram me nuanum aye dey akoye koi echime miensa no na isa se na Joseph ye enkokwabra mu ba enti na Joseph de na wo ye papa ne ba wo no nkokwabra mu ne last born no esa santi no na Israel do ne sinni manim nyina Israel edo Joseph sinni mani enyina enti opam bakatali bi ema no eti nam so ma ne epam batakari ede ma no na sefugu eti titimlem se ye bibi sa de mawa na chese onipa no odo ti bla na Joseph eye enkokrabla mu manti na Israel do ne sinni mani nyina ho na ne tan efredi sabepepe ejimo ye nan no na ne nyanum hunu se wona ja do ne se ni nyanum nyina no na bra nuanom nka ye hu se Israel do Joseph esri wo mu nyina no watan no no na wanfa bodwo ene no ankasa na wanfa abodwo ne na ant na ewo asase ne so ko ejimo ye num no na Yusuf sundaye na bra Joseph tena se na so ko na ye so o ka kire ni nyanum se no Yankopon yi bibia di kire no o ka kire ni nuanom se o se na Yusuf sundaye na o ka kire ni nuanom ho na o ka kire ni nuanom se na watan no esre kane no na efri sabra na ekọ no
Odo na so tan na odi tan no. Omo tan no sinisa. Omo tan no esne kane. Na oka kire won say. Na oka kire ni nuanom say. Mutie da ya maso yi. Anuanom de Nyankopon de na di a kire mi ni. Na hwe. Na ya kire ayo afiefi wo afu. Ye mi wo yense ni ya kire ayoyo afiefi e wo efu. Na hwe. Mafi na so re gina kire be. Na mi gina ho no, asole gina mu de no finfin. Na hwe. Mo afiefi no so atwa ho ahia. Na mo de de eya de na atwa me ho ahia. Na ekoto mafi no. Na ekoto di nkotodwe ekoto sole mafi no. Kwai. Eche mo yen wotwe no. Na ne nwanum ka kire no say. Na ho na ne nwanum ka kire Joseph say. Die na obedi yen so hene. Ko enti say na opesa wo ye. Ana say. So benya adom na so be ye kese asne ye ana. Ana say. Hye na obehye yen so. Hye na opesa wo behye yen so. Na ne da ye ni nsam ni nti. Na esign da ye ne ensem oyi na die nti. Okoso tan ni bebre. Hallelujah. Amen. Hwe ni tan. Pa, ni tan. Ehu o. Okwasem pa. Ni tan ehu papa. Emfa yedie emakora. Mehwe video bi. Ebra nanama. Eye ni show. Na ablantie bi abonyom ama nanama. Na nanama eni age na odi asa. Na husa video. Yo hwe video ni bibia. Yes. Cameras na aba no aboa pa me yehu ne ma. E capture wo bi pa. Ebra me no wo kasa ne ekoso bia me hu. Dabi. Bet ni odi otie ekira wo hwe no. Onu be hu ne ekoso. No kwasem pa. Tini camera na isi wo sa ne friend so oni petirim. Yes. Eyi oni pa etirim antasem ding na ye de e de kire. Eti die o hwe sa video ni bia abedi adanse se. Ebla na amani age no ne boy na oto onwom no mu di asa na okeka mu nsem no. Woman bi te ho. Ehwa na nanim a change. Yeah, nanim ti bia na change. Eti se ka so obi kutani tambone ana se baye honhom a. Eye obi adwen se ne. Otu anadwo. Otu anadwo. Nti sa ababa ni da bayi su baby edi. Ama de o share video ni bi ehun se bibi share ababa yi na ni ase. Wanya ni tambone bi. Ade ama na nama. Ama na nama. Sabe pepe. Ni tan. Ehun papa. Eti etwa se ye da ye ho so. Eti Joseph de na adwe kire ne se woni ni nuanom. Ene wo ho. Nempo na jampokula no. Enya ehun bi woni mu se. Eti wo pese wo obeye yeso kanifo ana. Na esan se na eje bia do ne benti no. Won de wo so di nsam ne ye dai esie na komam. Na osundai fufuro biu. Na osundai fufuro biu. Na ka kire nuanom se. Na oka kire ni nuanom. Hwe. Masunda ye biu. Na hwe. Owia na osrane. Ene instrument ba ko akoto asori mi. Hallelujah. Amen. Eti owia ne osrane. Na chese ye ka awia wo animunyam. Esan so pie wo n'animunyam de ahode na ye de esren. Sanso no osrane nso so ye de ehyen wo n'animunyam. Eti na ne nuanom wo animunyam. Nanso animunyam na Onyankopɔn pɛ so de ma Joseph no. Na besin sa owia ene osrane animunyam. Ene nsoroma. Ene ensnoma edubaako. Hallelujah. Amen. Eti sa nsoma edubaako no ejina ho ma sa abusua fekuo. Yes. Eti Onyankopɔn be mo no Joseph animunyam a se ne nuanom wo animunyam pa ne de ne be yekese asene wo mo. Na o ka kire eja ne nuanom. Na bla o ka kire ne eja ne nuanom no. Na eja kananim se. Na eja kananim ka kire ne se. Da ye ben na wasun. Da ye ben kura na wo wasun. Bana mene wo eti kotopa na mene wo nuam beba wo akumaye nim. Abekoto odim ana. Ya ba bekoto ana. Na ne nuanom ani bre no. Na esan saada no ekɔ no ne nuanom ani ebre no. Na ne jade. Hallelujah. Odi nsem sie. Abatan nyame onhyira mo. Pa. Eti obata bia nim ne ma wawo wo mo no. Yedi akucha wo mo. The way obi asie de behave. Eti ohu bibia na wafu bia na otunufo. Na odi ensem na ede esi na kumam. Na se wanya maame anase papa oti sei. Na se okogina baako achi a ede ensem bebre ye de eba. Tinitan eye adwuma wo fidie bi mu a efidie na anim egu ase. Se nitan ye adwuma wo asafo mu a asafo na anim egu ase. Emakwan ma obonsam timi solitia asafo no. Na de omo ye bia ensisi so. Okwasem.
nam so ma obronsam etimi bowura asafom te se pataku na wotimi kire okra bia se ne woye dey ope esa ni tanti because of say bla bia duru sanke ye bompa ye ede tan ye nua bi a okọ oseye mu achi no ye hunu a na de wo ni tan hunu wo na koma mu no ebegu ogu yem yenhwe enti bla Onyankopon de obi ye adwuma dendenden no wo se nyame na me ye enti no wote ho na koma mu no enya ne fe nanso bla me ka say me nuanom de akoma pa atamachi no se yedie bi wo ho a se nkoso bi wo ho a se nimonyam bi wo ho a se yeye bi wo ho a enya me nko amedea esan se me nuano anyi ne yam ankenkai a me nkoso no enye dey enedi pa ti yenya atwempa yeyi akoma padi ne yefanta ye nuanom achi dwumadie bia ye die no se de betimi ama yebusua etimi adi yie anase asafo ebetimi adi yie na ayenkoso na nam so be ma obi biara obaye na ase no enam so mo Onyankopon so etimi etie ne mpaebo enam yensa so etimi ama no enya ne fa hodie sapepepe ente saade a da bia ebedi ahyiamu na ye mpaebo ne de yeye bia no se de Paul kan ye no kuturuku bi wo ho a wanhwe ya wo se wo bo nanso te se de wo ye de o bro mframa pa ti da ye bebo mpaye nanso ni tanti no enu ba bia ti yenye suban pedi odo kese adi ewa busua ene asafum na yetimi enya enhyira ne enkoso kenkai etoaso echima edumienu no Bible say na ne nuanom ekohyen won eja enwan awo Sekem na Israel ka kire Yosef say wonu nuanom enko ekohyen nwan awo Sekem ana eti wo maja ka kire esuma ne man se wo monko no wo ye dey enkohwe nwan na wose minie na waka kire no say ana waka kire na ja say kono kohwe say wo nuanom enwan ehwe nwan no so ana na ko ba bia ni nuanom unuanom no enko se de omu stie na hwe se ohun eya na na hwe se omu ho ya na na san ba ka kire me na be ka kire me ento na Joseph boboa no ho na wo penchiwe kakra na se duane ena wo de koye okodu baabi obusai se obi a na owo asase nso se ni nuanom ye de ohun ni nuanom wo ha na ho na ka kire me se unuanom de na omo wo ha nanso wo ebla ye kese wo makasa se wo ye de ekọ asase bi e friend se do time so enti wo kire wo ma o kire ne ma Joseph etin ni nuanom na bra Joseph nam kwaso no woko no ena omu se da ye sofo ne na ede ebe ti wo mo pam Joseph tri so apam bone enti wo mo ye wo madwen se echima du wotwe no na ohunu achichiri no na onya nru ne nchen no wo pam tri so obeku no yes na osese wo ho se hwe da sofo no na eba no yi afa mumra na yenku no nefa no to imura yimu bi nefa ntu abura yi bi mu ne yenka se aboabo ni bi na awe no aboabo ni bi na wa kire Joseph na ya hwe de ne daye no ebe ye ya hwe de daye na se konshe de nanim no ebe ye sabe pepe wa hwe ho yi wa no kasa yi a enkonshe be ba fa ho se wo be nipa kase yehu ase wo ba be yesofo pon kase wo be kuta poma wo be say the whole Ghana wo be bishop obeye said the Roman sofu yi father yi wo betimi aba abeye bi nanso pope wan hwe wa no kasa yi wan fa nsem bi ansie wa kuma mu a magokwa mpu bi umpum rongo uyeye no osofu die no obedi no wadakam obedi no wasama no sanso na uyeye Onyankopon pese wo de ble no so wan hwe yi no wan fa odaye so bi ansie wo wo ne nuanum ntemu a odaye so no uyeye no okwa akosupply no asamado eti Joseph yi ni timo padi no omunya ni so anase ni tamboni edi kire no enchimo yedo no miesa no na Yosef duru ni nyanum enchen no na bra oduru ni nyanum chen wo wro na ntade na wode koto aburam na wode Joseph koto aburam yes na wode koto aburam na abura no da empan yes na nso nim na nyame adom a odom Joseph ni say bro de no koto mu no na dampan na edampan na nso bi anim na wotrase didi mo woni so hwe na bra o ma ni so hwe no na hwe Ishmael kontufo bi awo 3 billion ebesi akomizrim ne wonwoma ne awo soso na no mo soso niam ekọ ehọ na onua baako wo de fasina mfama no nka na nya no wa ne enko ehọ na onua baako nya
Joseph ho adwen pa no ka se eye Yuda mom yenye dey enyi no na yenton no ma adwumayefo akwantufo yi sabe pepe na omo ye ne sa Yes. e de ne ye de ekoi na trimpo aninuanom ye ne de na omo de omo so omo kuku no na omo de akumaguama de ne moja akeka na tarem de akokyere Israel say ebla wo ba no eba no ho atare ni wo ba ye no abo bi aye de aba beche no Ai. so ati ase Pa. on dwumadi okwan a omo fa so omo pese omo ye etu omo ye sa de ne de kokyere neja manager edi awerehoti ni suo nanso ebra omo ton no na okoduru mizim asase so no se na ye Joseph eyiyeye na yiyeye no se na enye Joseph nko ade a na mum na ye abusuani nyina eyiyeye pa so ati ase okwasem pa na ye abusuani nyina yiyeye o eti se eye wo adwen se wo ti abusuam na asasafum na wunia bi eye nkoso na wo twetwa ni 19 na wase no empo pesa o je ne kra firi ni nsam a ebia na sa yiye no enam so be ma wo so waye de wadi yi Kristo onfa bone nche da amen onyame ohu ye momboda amen eti yemle ye ho asne anyi yi a eni ni tan o tan firi akomam e wo ye nuanom ho ente sa ne ye no ene ne ehunu se ye se ade beti bedru brebi no ye behu se ye de ya hwere adepa ti yesro nyame nie tie onyankopon no asem ne mfantu anamon okwasem pa ete bi edi ekira onyankopon e ba be de e be nam obi so ama yen so yenkunimdie e da adi se ye so sanipa no enhira enome ene beba ye so oseye ene be de beba ye so okwasem pa na yenhwe wo hawo a enam nitan enase otan so na edeba emebusem eti eduna nchemu aduasa Solomon mebusem na ba konso hwe kulontofo mu a edikan eti miensa nchemu edunan Solomon mebusem eti dunan chemu eye aduasa no Bible say akoma mu dwo no eye honam nkwa hallelujah amen eti wose akoma mu odwo eye honam nkwa eye enkwa edema honam pa eti woni pa bia wo ho a odi woni pa ehwo asem hyeni mu na odwendwene tie ni nua esa ni nua yie ana ne nkoso nti no da bia no asem hyeni mu na ehwe enumpem Bible say na ni tan so eye numpem pro na ni tan so eye dompem eproye pa o hawo ho eti nie opam aboa no aboa ye pam no ebre neum de opam aboa nso no obre pa no kwasem pa eti woso opam obi opobi eyeye no opene seye one day was ye onenso wa fa ne ho adwen epe kwan a obedwane afrim na wo de agu aboa ne so no de bia wo ha you ti mesrew yinipa ho adwendwen firi wo mu yinipa mu adwendwen afiri wo ho okwasem said ye be ya wadwen mbe pefe ai na watimi enya ti dade atrasa asi so sabepepe Kristo na onipadua na timi aye fefefe ai obi de onua ho asema hyentrim sa de bia wa ye tantantai de bia wa muna asema asi onua ntemu no abufu aba nanso matuo nkotwe de etuo twere sabepepe nduemla entesa obeta onua adwendwe onua ho saa unua be yenkoso nanso ubenya enumpem nwie ubenya wo ha ukun ho fasumdue ma na ubewu sansa adwendwen ekum sunsum no kwasem pa pacho kolontofo nkasa pacho kolontofo ma dikan etimi esanchimo eye dunan no kwe Bible say so obi adwuma wato esiso ne gina obenya ketwia hallelujah amen kwe nchimo edunum no ko na so obi adwuma ahia obehwera de kwe ono awana de obegye no nkwa nanso etise de nam ogyam hallelujah amen ti weye asema eyonkuranshyesem a mede ema ye nyina ye ho sapepepe enti se koduru ba bi se wonipa bi asol etia na se woni edi akabiakame a nyantoboase ensuro no nyame odi wachi no ososene ne owiase no kwasem kontofo ma wana ti mi esanchimo enan no Bible say odo enso obogyechewe you ti trust
say me eti ase say odo hoi eya na wo abodwechere yes na odo enye ahoye a Nokwasem. odo entan ni nua Nokwasem o. na odo de abodwechere ewo abodwo na ne yam ye na ne yam ye ewo enema nyina na odo enya hoye a na odo de enye ahoye a na odo enya ho kire hallelujah amen enti yenso nyame yes na yenyi odo di enye dai enfa kire yenuanom na mema ne ho so na emema ne ho so na enye de emfata no bi na enye de emfata ne bi na mum da ne da obompa ye de enkoso ne yedie de ede ba na ehwehwe de ono ankasa ne yonko epe miensan chemu edunan ne emfa asem no enko na wiye yes na ehwehwe de ono ankasa ne yonko epe na odo de enye dai ehwehwe de ono ankasa ne yonko epe enhwehwe de ono ankasa enko epe ono anko epe yes se me dominu a me mompa ye se trese me meya me nko amedia na mum se ye ba ko a etwase me esese me kan ma obi atemu asem bi na obi ade bɔ ne bra yes na nko ye se me nko a upe bibi ade se obehu me odo nye sa odo chenim de ma nipa nyina nya bi odo ekanimu odo mfa ne yonko ho asem enhita nka no kokoam You. odo ka asem sini nua anim ama ne hu se wayɛ mfonso Nokwasem. saa no odo etwese odo eye adi Saa na tie. se etimi koba saa de a ene ne enya onyankopɔn honhom konkon a ebetimi de aboye bra wo nansan wiase na nam so betimi ama ayi ni tan no otan afiri hɔ na de asafo anamotuo be ebetu no ebesisi so pepepe ye pegye yensa enkoso beba empa ebo enkwachiri Nokwasem. yempa ebo be yakituwa bi o nyame Ai. saa so na etie wo busuam si etimi yi odo di abobɔ mpa ye tata ye hu echi a adofo bibia ni hɔ a nam so a betimi ama busua no akɔ sɛ yiem da ti mesre baabi a obi afum ye koduru bia no ene si yeti onyankopɔn futu sem yi a mepa cho yemfa ntu ye hofo kenkawo de na yemfa nsi Yakubu ngoma no timi yensa chemo ye edu enan no Bible sena samu oni tamwone eti Bible ne ka kire mini umienu se samu oni tamwone ebra efre wo se ye kristofo anase ye do ye nua ye woni tamwone efre wo se ye kristofo na se ye woni tambone ene manso twen o makoma mu a ene manso twen ewo yakoma mu ene mo hwahwa mo ho entia nokore no hallelujah amen onyankopɔn asɛm edo nokwasem ma ye ma wo honhum ne eti wo se sie woni tambone ne manso twen wo yakoma mu a muni atro entia nokore no na ye ni atro enkyere nokore no ana ye hwahwa ye ho so na ya hohohu a ne emfi Kristo na moma ye hunamu ade ene ye yi na di ade akire nokwasem eti yenyi odo di o baabi biara ayo ai na nam so beyi otan edi afiri ho o papa echemu a eye edu enan no ento aso no Bible sena samu oni tamwone ne manso twe o makoma mu a samu oni tambone ne manso twe o makoma mu ene mo hwahwa mo ho ene ni kwase ho na muni atro nso entia nokore no ni atro na saa nyansa yi no na saa nyansa we se emfiri soro na emum eyefam ene okra ene ahomone edi okra ne ahohombone de eti twesem di adanse me ati asese kuro na echi ena adutufo akonfo abayifo akraman ene wono wo pa atro edi ope atro no odi eti se wo ye bayifo a wo ye busumsuni wo ye busumsuni a wo ye bayifo wo ye nibrefo a wo ye kraman wo ye kraman a wo ye bayifo saa na esuni de etie obi a odi onipa ho asem tena ne mu bia no twesem saa na eka enti yensuru nyame na yenyi de eha ye nyina emfiri yakomam na ye ne anuanum nyina entena yedie mu asafum na ekobase ye tentan ye ho a ema abusua ehwe ase ema asafo eye de ehwe ase na emfa yedie ne nkoso eye de ema tmesre me de asem esi ha baabi bia na wutie mi free ye no you ododi ekese ewo feku a wudam eba asafo ni nyina hu de wi a ositie ese ye de wo ye bibi pa eyeye no question pa bitimi aka asafo ni nyina abom ema nkoso aba na onyankopɔn ba obehu se twumadi a odi siw so no wetimi ama na asafo no anyini sanso na wo so se wo da busuam ne se onyankopɔn aboa wo honam famu a enanse nimdi a emfa nkame fa ye wabusua ni ye na busua ni enya ye yo amen se obi biara twe nani a wabon di pa ka se eni pesimesi enam so
na wɔfa se wei wɔ abrokyire wei yɛ de yie wei yɛ wie school wei Aboa na busua ayɛ dɛ aba sɛ ɛkɔba sɛ obi ba busua no mu a wɔtumi de anigye ayɛ dɛ aba busua nim anuanom ne adɔfo magya ne me nanom wei ne asɛm a Onyankopɔn ɛnam me so na ɔde brɛ ɔman sɛ me ne mmienu yɛntie no yɛmfa mo yɛ brɛ wɔ na sɛ wiase nti Kristo ɔnhyira yɛ na ne brɛ aka nyinaa amen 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 yɛda ɛyɛ onua set nkroma ase dɔkɔsɛmpa Onyankopɔn asɛm a ɔde abrɛ yɛn asɛm no ɛyɛ dɛsɛ ɛwɔ no nufusuo Onyankopɔn ɔnhyɛ no papaapa sambre na ɛyɛ True Faith Church International Canada 15 Romano way ɛna sɛ ɔhwehwɛ yɛkyerɛ kwan a wobɛhu yɛn ɛne den soso yɛaba sɛ yɛne wobɛkyɛ Onyankopɔn no asɛm dan den nyinaa kɔsɛ da bia yɛbɛba na yɛne wobɛkyɛ Onyankopɔn anum asɛm homeda bia nso ɛyɛ Saturday bia nso so yɛdi na ɛyɛ 15 Romano way ɛhia ɛna efiada na sɛ Friday watch night nso yɛn no krom dwa mu ɛhia se sɛ wohwɛ kyerɛ kwan a ɛyɛ 15 Romano way ɛna wobɛhu yɛn first akonya nso ɛde kyia ɛyɛ yɛsɔfo panyin ɛyɛ Isaac Mensa ɛyɛ yɛ pastor Ebenezer ɔde ɛyɛ yɛ nufo panyin yɛsɛnkafo panyin yɛdifo panyin yɛkyɛ bibia ɛne asafo ma nyinaa yɛsɛ Onyankopɔn ɛmubrɛhu ɛde ma wo yɛsɛ Onyankopɔn ɛbanbɔ ɛde ma mo sɛ dan nyinaa nso mota yɛkyi ɛma dwumadi yɛdi nyinaa no ɛkɔ akyi Kristo ɔnhyira mo daa amen sambre yɛnkyɛ wo no yɛbɛsrɛ yɛ nwa Moses apigye na wɔbɔ mpa yɛ ne de dwumadi no esi mpakyɛw me mɔ mpa yɛn gu asɛm no so yɛnagye nkwapa Yesu Kristo a wadi nkunim ama yɛn yɛbɛka sɛ ɛyɛ ni aseda ɛnka wo din daa amen adeɛ da wase sɛ wo nam ɔkoa so ɛde nsɛmpa yi abrɛ wo man yi deɛ sɛ waa ne sɛ wɔabɛhu yɛ mmɔbɔ na ma asɛm no ɛntena yɛkoma pono so na daakye akɔma mu ni opie wahema mu a wama yɛ mu ne yɔ nea yɛka sɛ yɛhɔ Onyankopɔn ɔne adi ne yie ɛna Awurade Yesu Kristo a wadi nkunim ama yɛn yɛsɛ wo sɛ wabɛhu yɛ mmɔbɔ ne kae adom no nti amen amen nyame adom a dasene ɛbɛhyia ɛdamase akyeakyea mo nyinaa ɛnɛ mawia wo time